Balana eye kroba kwa ewo sechere central mensnimu ewa sante mantemu ifiti sechere central hinkro nsuta eko Balana kronumu bese kwansini aduonum 50 kilometers wonum how kese pa ene say ifri tetentri dia Balana kronu ebaaye no enya dia wonum enye nsupapa bia kronum da abayaba abayeko nenso ebesi nei enya dia omanfo enya insu anom Balana afie twemu no ena Balana krono enam Balana Youth Association so edebiato Opemsuo nsenthrefo nim se omo hawa emo famunie eba sa no Opemsuo Radio ebo anan ekoho ekohwe sede omo haw no esitie ampa ode to yanim sede yate no savepe enetie inso hu den ema won ne santi kro a eben wonum a eyebrem ena onum twa kwantenten efre Balana eko na onum akosa nsuo ede abeyen wade esanse kwan no wanu nti ontimi nkọ dodo obehia ede adi dwuma ne santi awrawosam ne se insuo eto na de betata ka akwan mu no eno manfo no na wosa ede du ondwuma bi te se aduane noa adware enemesie empo wonum ma me bacho udin de sen mede no mome ni mome watna ha chekakra be sen be mfie aduen aha setna te sen aha sta ya nsuo asan ha ya pa ana ya kwansoso nye obi nyim na so okobrem dota jisi afan moto so wa anya moto so a jisi ya de ne hwe akire ansa na ya de na akọ nti ane so ya din ya insuo no munya nsuo free unhu kwemo de ebi nsuo to na se ebi da kwemo a na akwasesa na akobrem brem akwasa bi ka kwanu mu nsuo no be ka kwanu mu nsuo na wo kan hwasem ene eksa eno na mokosa eni musa mo de gumofu so ana mo yenden yenum edi dwale enum nyina enti mo sana mo de tia sana edite yeni bibi ensuo no se mo kasa mo ko brim ho akọ sensuo a ekwan no tenten tsen ekwansi ne be sen ne kwasa enai kwansi ne ya nanti akwasa mo fa form ne kosa na mo fa moto ne kosa ya fa form ne kosa okay enti den na wo kan kire empanyifo a mo ehwe na mutie ye ka kire wo mo se ya sra wo mo matu nsuo ne bi mai okay yenhwe mo apomuden wo ye ba panyi minim se wo nuanom wa ha so bebre awo monyim a mo ayarehwe mo etisen ye nante ne akobri ebi wo ho so a ne ya komampo aho na ya yeko okay ya na how bi anim o ha wo mpa uniska wontimi nko ya kwakura na ebi awu okwem kura ya wo monduro ya ba mutimi ukwa wa ba kwa duru ho no na wawu okay enti sei na ma menom eka se omo asetena mu no titrio ensuo se wo hwe Opemsuo TV a ensuo na ye ba na ka no twifa mu no eno ho asem ena omo ka se no ena omo kosa enum bi edi bi no omo nuane edi bi si nioma se ope papa agi se ofa moto anaso ofa fom kwansini be se nan ekonum eko kruk ba kona ifri so ansa na yedru ha na ifrense brem no eho no mokako senso ansa na omotimi anye bi ababenum se wontimi anko de na chese ensu to a de beta ta kwanum no eno ena omo esa enum ede bi eno amunuane eye adwuma bi a se omo ye nti eno ene ne ekoso ewo Balana krodua imu a eno ewo nsuta kwa ma be poso constituency mu mekoso na me ne empanyifo no bi atwetwe nkombo ma menhwe omo twi no enye papa enti ebia na wante ni ye enti aha busanfo
nsuo na ɛda kwan no mu no ebi ni we na enye edru na yanoa ɛna wohu no saa enye pito nso nsuo na ededa kwan no mu ho no bi ɛna omo eno ano obenom eno ano de benu aduane eno ano de be de eso de nyina enti minim kwan kro mfa so a omo da so te ase ano den chief matese oye adwuma wo ayresabia ehemfa na oye adwuma no pacho me ye adwuma wo Brim Health Center me ye CBS. Okay, CBS no den voluntary worker na ye de boa pemfo ne nkwala mo wo ye Potemba bia ye wo no. Enti aha situation no to say apomden from situation no to say well sir bibi say situation I won mu say bia kwala bi ne ho tuchima na wo de ne kɔ Brim a 4 kilometers ane na mame ne kan ye sa wa anya motorbike ana say wo de ne ba ha kira for example say bia soroya ya ka kwala bi kwene nye nti wo baka wo de ne koduru Brim ho no ana akwala na ya mre ba hu se na ya ka se sta safa ne komampon nti ne ye hwe ne senka mo aban ka mbeboa ya ye frɛ bibi se chip zone na ye si dembi ewa ha na nka enya nurse for bi ebia opinfo bi ebia anajo de ho na ne yem keka no na ebia wo na start a enye nka ye ntentemo na de na duru ho because han motoki bia ni ho moto ni ho na kwen so nya obaga se ode ni ekɔ Brim na wakoduru ho na aja wo afa no ho afa ne ba esa na yo how amaye ebia obeduru ho kra se fa ne kormompon ebati nsembe bri se ebia ya nti asamde se wakoduru ho no sinisi enam ya kwen nti na ye ni chip zone ti nka mbatimi aboa na nya chip zone ya na next form minu bi so wa ha bibi sa asia na nka omo aboaye ti sutesi amihu wo ya fam ha no na empo Brim ho de na wo kan ho no facility no ne condition te sen ewa hoden enough a betimi ehwe omanfo ama omo ho timi ato omo ho no nkasa situation no ho facility no condition mo te sen ho de normal say ho condition de normal bibia ho in case bia duro bi kura na nu ho a ye wo bibia friend zip line eno ye betimi afre na omo de aba in case bia duro ni sa company no mu ho de omo hwe nipa all right e bia gise nipa kro no na mpom ni no emo ye tedious den nti ende o betimi aga se aja e wo ndidiso sane meka se chip zone so e bia omo so entimi de mumfa no mampon kra e bia nkoduru na omo so ntimi o mega se ne mumfa no nko gi saa na ade ne te ene omo hwe nipa ma aja omo hu to omo enti na chere se Brim ho no zip line no timi ba ebe supply money ma timi ba pa all right gise ya mfre e bia duru no sa ne kra na ese para ne ho a e fresi a oba hu se na aba na e de abreye mpacha udin mpacha Ephraim Abraham Mako enti Abraham enso ye adwuma ewo ye health center ewo Brim ene na twetwe enkomo no assemblyman wo ha youth leader wo ha mabunu bi wo ha ma me hwe se metimi ne ebinum akasa na omo so so ameye hono ni omo be ebetimi aka menu mpacha be me na ye nhwe ye frozen ye frame John no hwe camera no ye frozen your friend John Nganding. Okay, John. Oye youth ewa ha. Onika ha. Menika ha pa. Then Monica ha. Menika ha to say mama wa ha. Oya abrewa. And I have to situation na wa ha no. Emu odin. Samika say menika, didn't tell me say menika ni say mama wa ha no. Like woni ahwane bia biu. Want me nya bibia. And I ha no. Yankwenye wa na ohwe okurukura dem kakran enti uja no ha enye yi ena problem wa say ye ni nsuo nti baabi a yakwa san nsuo no so wonye obi a ho den kakra wontimi nko ena nsuo no kwano no so baabi a yakwa san nsuo no within 5 hours ansa na wo de beduru akwa nsuo abefie so nti adu adwuma tansi kura wo be kwa nsuo na ba na tam akọ ntimi nko adwuma biu ena nsuo so obesa akonya no nsuo ni so wohwe ni a enye ya ni say ye num ne sa so nchiemu ade ye hia mo abibiri wa ha
Osama enunti kwa youth na ye wa ha no so ufiri ha se ukọ kurom ha koye adwuma kra na wo dwen wechi se efie se de efie sitie bibia ni ho ye bre ye ma me fo na mo ha na mo bre because wo kwotena wo se wo ye bibi kra na nipa ne te ha wo bre ncha adwendwo be ma wa side wa san wechi aba ha se wo sa be bo ma me ne ye se obusia na wo ha no ncha ma youth na wo ha na ye bre pa ne kro kai ye bre utumi kwhwe adwuma na waja adwuma na aba ha na wa sa betena ha sa ma hu se ba yi nkania nso ni ha mo phone charge ene ebia nkwade wo ha o ma de sua mu ekwan be na mo fa so nkania asem ne de o ka akosi sen eni ha de na phone so no so de bibi wa fene shula ene ya de charge kakra bi so ha brim no de akọ no ma akọ eden o ma akọ charge amo no wa eden o ma juice ena tutru ye school no so de na kra de waka ye school de agu ede na managu di nti ama school na agu ni se ekwan ni nye ena nsu asam no so teachers for no betina ha omunya nsu onum omunya nsu ndwale nti nipa no betina ha sa within 2 months 4 months no ndwale ti so far as nipa ni ndwale obe that time so chere mo fana de when so why den o se mekwa aba no so na ye gba chi bidin eno ano no wa mbabiu so o ha de o ha bibri se ka se ka yetimi nka ne nyina nti de beka ne se de hia tutu na ye pese ye bɔ so kyerɛ mu na mumbo aye ne se ye kwenye ensuo so nye ena school no so de bu nti ye sremu se mo bitimi abo aye mummo aye na enso ye hu se ye so ye ka Ghana ho no bi because ye to aba ha ye to aba ha nya se ye kɔto aba wo ba bi wo your police station me ba o eduru about so a mokɔ brem na kɔto na mo de polling ballot boxes e ba ha beto your police station ye to aba wo polling station wa ha ye to aba wo ha eni pa to aba wo ha e be se mo dos kakra ye dos nipa ye buru ba se krom nti bi kɔ krom mu ntimi ma beto aba no so fa fe den de ye buru ba ase nipa na kwa kodi wo ntimi ma beto aba nti bia omo amo ha na beto aba no so ti yesremu ye hia mu apa udin no biem John Ningande nti John enamene no akasa no wo ya branche kama ne ho eden ko wetima kokrom akoye adwumaden enya kakra bafie nanso ogya eho ekɔ a nachi enye hwan na yeso abusuan no mu eno nti eno da so ti krom ha ohwe efie nanso nima enkoye insuo a obenom ana ombenom na pomuden mu ngumasua mu ni nyina enkoye empo ka kwan a ye fa so ba ha no ni nyina se ni ensa o ka kire bekoso na ne mabunu bi akasa menim se obi betimi obi ewo ho a one ebeto aso ansana mako youth chairman ho na ono nso de kakra asoso amame anase mamenko unit committee member ho aha okay opanyin pacho udin me pacho medende Abraham Simbe Benyambe. Okay. Mr. Abraham, oye unit committee member. Krumha population. Yeah. Basing. Okay. Yeah, about 1,000. Krum. Yeah. Empenini mo friend na ya kabuma. Even you bet me abro sample. You bet me abro. Okay. Major means of transportation then. Well, said ye menuanom ne mamenom abobro so no. Ye ka adekesia edikroyinya yentimi nkwanya nsuo se de twere na aka no se nsuo ye nkwa aha enti siesi ekokrom a eden ankasa enne ye no baye nyina tumi se wafu kwan nye de na beba befa eno baye na amaye empo se wo nuoma bi wo se ka mefa mawo bompa na nsuo bi amom driver ni bia nsuo nya bompa wo kire ne se wo nuoma wa Balana oma na ne kwasem ye baako ye ka Balana nipa bedi ho adanse
aduane etimi free krodua yi mu kokrum no nyadewa ye boy ho moden e wo kuaye ni mu se me kase afiwe mana nso mpokra na wo bebresa se ne bibisi wani so se ebi akina na wo beye wo no bae se wo ton de aya ene enya maso ne waka na maso sa said within 3 days time wo benye obi abeton wo mane sa de ama se kwan nye enti ye bra ye wo mo no. Ye unit committee member. I mean, say, a ban say, a son dealing in that momoso. What more to one mobi, only who couldn't pay for new unit committee members, much more to one mobi. What down, yet 200 more baby, Nanipa wa horn, then ye say, a yenny diswo. Ya, Nasi de Wokai no, Gruma for no, a boy and a cheap pessy, a bayer more be diabwa. Yansu yen transa. Ya na ya kikako na kasiem pemwa edifi ho me ne wo kasei well moyi ne nko na megidi se menya maaso but free ha nkoko nyina me wa radio stations ba miensa sisi a me yi omo number na me frɛ ma obedi ho adanse ese me ton kroyi pa wo Hawaii timu yi mo me keni nyina wo mfremam agogo Ukohonuma, Adansi FM, Salt FM, mitimi kasa waso pa Tom Mikroy de ma say you were how bit to say and also pa me honorable assembly member me no enso etadi hu kutahudie me ne unit committee no nyina ye nipa num no me ta de me how yi kwadan wo ne ye hwese ye de ebe duru ye nwura honorable ho manedru na kasiem ewo nsuta se be ya aben be ye moa nanso ya pema ye wo me okroyi mu hwe ba bia medru menka ha mani a about 40 years there medru 40 years na still ensuo ye metu ba ko se ya ye kasa ye wani da so se ensuo ba ko pa ya tu aye num ni 40 years problem no ne se omutu bi na emma ana untu bi kra no kwasem ye ba ko as a government die mprem ba ko na the year 2008 mo ho na ye betu bie ye tu ye no o mo kire ye sensuo no ho ye kwa me kire ba bia ye betu ye no ayi ne da sisi ho no ye tu nsuo no wie ya ye to aba no eno ano no ye me fixe akakra na 20 years so that's all. Of course ewo ho a ye kwa ye be kire se na ewo ho ni enti eno no mo kire ye so mo nsuo wo ho na che se nsuo wa ha but government side there saba akopɛ no ne ye betu ya yenim by World Vision eba Ghana memo so mo boa ye no wa winim na ye by contract no yentum nure kire bia wo mutu be na enum bi no munyaaya no mayi yine no magai no moko enti mesa ba ho na yebeko skum ho na yakwa akohwe eho nso ne de ho nkomo eno nti nia ekoso Balana kroimu eno no eba na sa no general manager Kofi Boache afi corporate affairs manager Oheneba Osikoko programs manager Fuseni Isa wonom gitum se ombetu ho anamon na Balana kro no enyensupa anom empanyufo efrafis etwaemu no etu ho anamon a afei ena Balana kro no enya mechanized borehole a wonom edibedi wonjuma April bosome ne da etoso aduonu mienu eye wukuadai ena general manager Ura Kofi Boache afi corporate affairs manager Oheneba Osikoko oni programs manager Fuseni Isa ebo anan efri kumase na okopie mu Balana kro no mu a wakotwa homam ama omanfo no enye nsuo a wode ebedi wandwuma bibia di adanse se nsuo a na eni kro no mu no na eye hia de kese pa ema omanfo abra opinso mpanyifo ekoduru kro no mu pe ena da oboni esi da oboso na ode tu kro no anim se mpanyifo efrimanhia abesa won twomre na umeti wonum asem ampa omanfo enso agitwi ebehia opinso mpanyifo Balana kro no Balana dikro
ne chairman krono mpanyimfo Balana Youth Association mmatan mmaa nkwada mmabunu wɔn nyinaa agye twi ebihia opemso mpanyimfo ɛwɔ dwumadie no ase wɔde mpaye efrase ɛno akyi nananom gunsa ansana dwumadie nankasa efrase ama amanbo bi ɛwɔ hɔ no atoato langa ke ne chaka fo ka penedo ne cha na landa bang makama chaka wa landa ndantiche dona babie yedru ese dwumadie bi atise bia no esese yenya otitira ni obetena bedwam ede amaye na yetimi asase na yetimi adisa dwumadie no na sese yehwe mu no yedikan fra nyame so ombe titira ni mu maye ba nyame wo mu no ese yenya onipa no yeden ono so ebetenam nti yetoto yeni no yeto yensa fra ya edihye honorable member ba no so eto na titiri ni bi se ombesi na namu unit committee chairman Mr. Emmanuel Buamai Semumfa Nsambo Esiano. Yo, yayi otitrani na wie no. Esi akone ekoti se otitrani no waje atum se obeche ye meeting anase ye dwumadie yi waje atum se obesom ana wonsom. Yo, edikan ebeda radiasi na mada yura utumfo nso ase ne mpanimfo a oyi won se omomra na ommeboa banana eman nso edamo ase na asede toso nso nkoma banana dikro ne mpanimfo ne ne man nyina edamo ase se dwumade bia etise na moatom nsa afreme ese meso memfa manimonyam emra meta dwumade nachi enyama ho odene ayewrade adom iti misom se ekwan kra yebefa so na ye nyina ye de ahoɔden ne yenim de ata yewura utumfo achi na dwumadie na wie pɛ bia no ye de ahoɔden ne yenim de no beta achi misom medam ase Yeso yeda wase bebre sese no chairman ama ye kwan so wagye dwumadie na atum ententem so no esese bre no eni hɔ yebeja kasamu no ama Ibrahim Binyame na watimi ada mpenyimfo ne dikro ampenyimfo mo na titirifo na maba no mo hu mpenyimfo a mabebe yeden abesi omo ene ekuo ema yewo mo so no obeda yeso ye nyina adi so Abraham otumfo nyankopon no nase bebre wo akwanya wade amaye na etoso biom asida pc enko emfama yewra osaitu abebiu otumfo onoa ne badofo a wayi ne de acheba na man enedei de na abo afore amayen se omfa nadom ne na honden meboa mayenye nsu papa binum anope yebeda ase na yaba dwumadie ne so kroi ewo wana womo ehwe so emayen eyeyen ya yedikro wane ne mpenimfo a womo abona simu eboa na omohwe krodua ede mayewra osetu yehwe manim baabi a mehwe yi a nana ene ne mpenifo ene wo honom ya yepeni sumpa a woboa nana na wode adwen kese de mano yepeni bema ne lesu wane o honom miwie ne sa na peni wura moja ne lesu onanso o habi na maba ya yen chama ya wo boa yen wo ensuo yi ho kese pa wo hwe sikasem de mayen owura Adams esiama onanso na wo honom sa no miwie ne sa ye peni ba ko a wode na nu nyam aba bete adwumadie yi achi owura Paul Majambe onanso oha miwie ne sa na maba atrakonya na kasem ye chiame owura Joseph Blate onene ba na krui ye chiame me kanesa no na obi ntimase
yɛsi peni dware a ne nsu asa ɛno nti yɛdi kuro yɛhene yɛ wɔhwɛ kuro dua yi so ma yɛn nana sison jabdo bana di kuro ɛne yɛhu ne saa no mɛsrɛ sɛ mpanifo a ɔmo boa yɛdi kuro na ɔmo hwɛ kuro dua yi so na madan ɔmo adidi akyerɛ yi saa ara nso na Bana Youth Association no wɔn a wɔtena ase na ɔmo dwendwen kuro dua mpuntuo ɛsoɔ no yɛn nso yɛmu bi ɛwɔ ha bebree yɛfa saa akwanya yi so na yɛdan ɔmo adi akyerɛ yɛn chairman Owura Ebenezer Mako ɔwɔ ha president Bana Youth Association no yɛn president ɛna yɛhu ne saa no yɛn chairman ya yɛba Michael Naja ɔno nso ɛna yɛhu ne saa no saa ara nso na yɛnua baako Owura Jegre akwasi secretary ɛna yɛhu ne saa no saa ara nso na yɛnua baako ɔno nso Gazeri ɔno ɛte akyire hɔ bɔkɔɔ yɛdam ase anɔpɛ na akwanya yi so ɛne yɛfa ada mpanifoɔ no adi akyerɛ ɛyɛ me a me nso mekasa yi no mene electoral area no committee member me wɔ Balana kurodua yi mu yɛn electoral area ni nyinaa ɛyɛ Brem electoral area ɛnso yɛade nyinaa yɛ wɔ Brem nanso nyame adom wɔyi me every kurodua yi so ɛde akɔ company foɔ ho ɛnan ho ɛwɔ Brem si yɛbɛhwɛ electoral area yi so nso me nso me din de Abraham Nsimbe Benyambe yada wase bebree sɛ watimi aso sɛ de mpanyin asie no yɛsɛ yɛtimi ade yɛ ho adi ɛsɛ yɛ ma mpanyinfoɔ ne kuruma no nso wehu mpanyinfoɔ ma ba bedi yɛn ntɛm ntɛno no ɛno de mɛgya ɛno ama yɛ chairman ɛyɛ Naja Michael na wada mpanyinfoɔ no ɔmo ba nyina na yɛ kuruma no nso ayɛ dɛ ahu ɔmo eyie Madam ase pi sɛ mama me sa akwanya isa me so menka sɛ bi na me fa mpanimfo a sɛ bio ɔmodi machi free Kumase ebedru ha otumfo sɛ tu ababio na dawma ɛna na yɛte ha bi ɔna ama yɛ baabi tie o ai na edi kan aseda ani kabia ne de bɛma otwede ampo Nyankopɔn de ɛtɔso kɔma yɛwura ɔsɛ tu ababio asante hene a ɔtɔso mienu mpanimfo a me no ɔmo baaye mo hwɛ mpacho mu ntie me wa wadaroma mo hwɛ me nifa so ya ya ne mpanimfo ɔmo firi Kumase baaye wɔna ɔboa ma sɛbio nsuo yanya bi a yɛ bɛnum yi a yɛ nante nkɔ brem ɛnkɔ so nsuo mansa antɔ mfiri wɔ no menua ogina sɛbio okuta camera yi ne din de Williams ona be fa mfoni ona be twa bibia wo mamba ndala gi pictures ne bibia wo mbedo ya kate de bomb de otoso ye minua penny George George nso ka oye news editor ona owia wo de beko akoka news na ayede amaye mekanisa na mo ate ase ena minua Fuseni nso ewa hanom ono ye programs manager ewo Opemsuo TV Opemsuo Radio wo ye penimpa na TV station ni nyina no de oye general manager eye Openi Kofi Boache Adaroma ai otumfo TV station mo hwe machi won mo ambehu se ka bisi wo otumfo dia ne TV station dia we na yesebio manager na wohwe so ba kon so oka ho ye corporate affairs manager ohene ba otumfo na mum ne ba o se otuba ba akwa a oka ye ho a waba hanom corporate manager wadawma ye frɛ no Openi Richie ohene ba ai
Oheneba owusu koko. Oyo heneba. Ti muhuna muhuze utumfu ene onwa mumu ayede. Watu aye wa ha. Pia. Eti bedamase pi damase. Sɛ ne mpɛmpɛnsoɔ ɛna yɛduru no sɛ yɛbɛkɔ akɔbie yɛnsuo n'ano na yɛahwɛ sɛ ampampa sɛ saa adeɛ yɛ susuru hɔ no bibi wom anaa bibi nim na afei sɛ bibi wom a mpanyinfoɔ agye adi na afei no ɔmo de saa dekude na ayɛ dɛn ɛde ahyɛ kuro no ɛma ɛnsa na aba bɛyɛ yɛdeɛ prɛko pɛ nti ɛna ɛka no sɛ commission of borehole na santan le kan lan kan ma bole wi ma borbele bisi kana ngambele TM ne mpanyinfoɔ de na kan nyina ne sɛ wɔse wɔn ma na asam ɛnyɛ tenten ɔbɛbɔ na asam nyina atɔfa temmo mo kura ensanke otumfo ajepo ankura manka dambala wɔse de ɛna ni gye nyina ne sɛ otumfo atimi ne banka sa timi atia Ghana kuro dia we nka yɛ ne fa tanga mpursa queen party ono kolongbai ko wa fu unto otumfo kenja no we bompa entitate ka kalangai nana we de nana ban ko be mo waso aban me kakra wo se o janto anase wo small kakra wo mpanyinsuma se nka wudura ma wo ja enti se ye ni aso nka so mo mpa ye kakra na ekuro dia yi enti mi nya nimonyam ya dasi bimra ya dasi kurado ya dasi anso yo la banama ye besa achia bubiem ye de nchia efree otumfo se tutu asante hene e de bremo ye snap ya ba banks ne nipa ahodo bebre e na de bre banama anopei said ye minua no madi ka aka no muhu ya ha sabe eye ade a ebema wo wani agye te said ye mimi gina he eno nti ne ye wa sabe eye menu mienu nyia ye wura eye asante ma wura said ye waye ye no wo se ye ma amanfo a omoban ye nyia no so enye saabi ye ma ne nyetenten ensha wo hye ye ne se sebe obetra abanya so 27 years ni 27 years no na se banaman ntimi nyansuo enom ya eha no ekwan a ebefa so ama banaman enya nsuo no yemfa so ne ma munya nsuo amen eno no hye ye ema ene yetimi aba ha ene ade a yehu no ha yi yebehu enye sabe me mahoden enenye me gym ahoden enenye me PM ahoden eye ono asante hene otumfo ena ahye yen se yenye sa kanye sa kentimi nye eno nti se ye wasida ene asem bia ka ye ka se otumfo aseda enka no ye bedamase se mokoso aso kai no na mobɔ mpaye ema no se obenya ahoden no anya sabe nyinkyere a obetimi di atena ho aboa memi no mienu ama asanteman enya so mfaso ama Ghana man enya so mfaso saabre eye wono na somdue a wope ene de woye enti na menu mienu sese ye wo saa somdue no de mra ye kai no ne 27 years a obedi asanteman so no ne ekosoara esre ahoden se obekosoa enya biem yeda banaman nya ase yeda obi biara o bia ase sa ade wotimi amana baso yeda mase
yɛda otumfo nyankopɔn ase yɛda otumfo sɛ tutu ase yɛgyina otumfo sɛ tutu ɔtɔso mmienu asantema wura me ne me nua ɔhene ba ɛne me programs manager me yɛde campaign for mota akyi na me ne nana odi kuro hwɛ Balana community so nana sison yɛgyina mpanyimfo nyinaa nam ne mpanyimfo ɛta n'akyi ebie nsuo yi ɛwɔ agya ɔba ɛne soso konkron nana somensa na yɛbie sɛ ɛnɛ Balana man mu nsuo ɛnie Baby, o ma jo man banga se che ko nga. Yo. Mama se. Te said the musi ehuno Opemsuo Radio 104.7 FM Mansha Palace Kumasi Water Project. In commemoration of the 27th anniversary of the installment of His Majesty Otumfuo Osei-Tutu II, this project was provided to ensure access to clean and safe water for the benefits of the Balana community on today, 22nd April 2026, and was supported by Snappy Abba Savings and Loans Limited. You better you rasi. Na said yedin kakano. You were 247 the second. Or tna akunyaso se asantema wura no mfie aduonu ensuani. Nana sefim se mfie aduonu ensuana community te se Balana munni nsuo. In fact, you videos se baby anamoko sensuo no na asefim. Na said ye ohene baka ye no. Se ti Kumasi ni nyansuo num ne anigye a yenuane mo osemo so nyansu panom bi ye kan ne ewura ma ye kwan se kwan da ho monkohwe se da na ohene be ka no wa hye se ye mehwe ne enye saade ma mo ntine ye de hyemonsa yenim ye nsa nimu biem ye de hyemonsa modia de beslen se mo behwe ne yie ai Inti Mangofu. Toko kojo takpan le kojo do ndome. Afei ye dwumadie no eba wiye. Na ye hye dwumade na se ye dikembo obi din ansa na ye hye ase. Enti ye kwa wiye yi. Ejidi se ye nyina sanso de aseda ebema no. Aya ye nyina ye twedi ampon Yankopon a obo yen bo asase ma yen a wo hye ho nkom se Balana fo ba betena ha. Enti ye da Yankopon ase so obo aye ema ye nyina etu kwan ye da ye timi soro ye ma sa program yi ba so ye da Yankopon ase ena aseda etoso mienu ekoma ye nana ye papa ye bibia asantema hene se ene ye wo me bana ha na me free starting year up to now me who say otumfo ma ha da be ene 2026 eye otumfo abaha ya santema hene abaha watunu nan asi ba na kro kire say kroyi Nyankopon ahyiraye nkro atwa ye ho achie nyina nya nkro nyina na o ye papa na say ya nana tumi ye den tunu nan si ho saa enti ye da na se nyame won hyira no ye ni mpai boy woni tirimo opese wo ye wona wiase a waba na se niam aka opese wo ye Nyankopon on hyira no na on tunu nkwanem na on ma ne tirimo po a wodwina santeman mu no emre mu ma no
ɛna aseda ɛtɔso mienu ye brem hene ene ye bana hene mpanimfo a ekura oman yi bana man a ye beduru ye betu ye na da so asundwie mo ye de ye koye na ye ba ye no na hanom da so ho kire se nkofo bi na ye dai ene kura ena kwa ye mpanimfo wa ye papa no mo ye hanom ye da obi bia ase se oma ye sa dwumadie yi eba so asundwie mo ye ma amenom ewa hanom ye da obi bia se mugusu kura ye papa nom ena edwuma nketenkete a bo aye ma saa we nyina ba so ena committee chairman rather enti ye frano Emmanuel Boama eda wase se obu a du na si form na ma saa program yi eba so ena Balana committee chairman enso so yadamase politicians a mumubu aye ni nyina yeda obi bia se de o teye se saa dwumade bi koso na o yi ne toku association yi any members ye na ye te se bibi se koso na ya ntena na mo ye bu aye ma na ye nyina Nyankopɔn nhira obi bia ya ye nya daagye ene nke wo se nke koyemfuo ye de tena hanom Nyankopɔn nhye ya nan mu Nyankopɔn nhye ya nan mu na afenso so ye sanso da obi bia se ye ntimi ma obi adin enti se wo hanom a na aseda no bi ekoma enhyira free ye papa otumfuo the second aya santeman hin nche no isa nhyira no enka obi a da obi bia se ana yenana ye santeman hin bana mpanimfo nyina se yedam ase ewo niema mode ba besum ye bu ayen se ye nkwa bekwa water is life enti mama yensu de ne se mama ye nkwa asum bu maye ye ni age na ni aso ewo niema ye monkoso enkura moma na emua na yensu yentimi entena nkwa mo enko ewie amen enti enne eye nije samson kon ema omanfo a omo Balana ne nyina ne se ensuo no se de enya aba eno nti o hwe momume ene enije a ekoso a enya sanketo akra ensuo ni hana dema omo enya sanketo a enti no ma mene omo nkasa ma mene omo ntwetwe nkomo ma me pacho me mo kwa ba na wo tesen nyame adom ya da wasesa odi aba Opemsuo FM ampa ni se bana mai yakwa hu hia mu papa bana mai ya twankwansin nsia enum ni akosansuo yakwa mpa ni ade bayire ena na koje obi nsu fia wa huru si ho ena obehwe ama ya efise ye nyabi eti na nyame adom na sana na bebi otoso mi enu otumfo abehwe ye ni monyam se ya na ye de ye ni age ye wuri de ye nye na anything ye de da fom a ye munumunu no ade a wo ye no ye fe ye de aso ye ni pa ma pa chawo so ye fro say ade ya ma me ya na te sen ami adom me ye hwe bra na muni nsuo no na asetena te sen na mu oden ye kobre mu a jesi ye kwada ho ekwa na ajo jesa ahumaache ansa ne aba na se ne nyame aye ya adom esi ye pani so se tutu mana aboa ya enhyira nka boafo hyira nka de obemaye de obedi eje ye bie nyame wo nhyira no onya na kase yo enti yeguso ane emma no edwetwe nkomo ma me mpacho ase woni agye abro so na ede na mini dambeka yabahanu awo obeye diania ebeka nkula ne sa sese de yakwa hi ye gina fie neti na midofo mido ne nan ase manu ase okay ba me na every saying me de akua mama akua watna ha che metna ha che ya ba he ya de ba he na nsuo ni ho ade chi a ye nya nsuo nom wo a wo nya nsuo
Winnie nsuo. Yebekwa brem. Bre na obi ahuhuru ni nsuo si wa. Ni ye di asesa ma. Ye di giba yire. Ye timi sode anajo. Ye beba ebedru sasabra na ye ni ahonde nya maaye. Ende na otumfuo etimi abie saa kwan ya ma ya ne ye nim da ne ye nim se bi bebese na otumfuo etimi ende mbre ya ma ye se ya. And yes, and another tone for Yadana say, Yabuni Quetagre, Yabuni Quetagre, Mukana with the Sedaka say, and the Amana no tone for Senior ye, what man you ever can say, Amen. You 80 Sana, any genotie, or man for no any genocranie, Sadam penny for can I see so a young quan. Nsuo na nsuo ni krom ha no na edin unit committee member ewo ha Balana kremu eno chairman memo akwa aba na hotsen me hoye pa me da se ene anopa wie no me yenhwe afi atwa mu ne e ba ha ena ye behunu se de na mo situation no tie science so kire yen nsuo no ma ye na ha asetan to se kwan ben ena na mo fa so. In fact, yensu a ye kan ho asem ena Balana prayer Martin din sa no enye nekru. Ye nananom ye papa no betena krodua mu ha. Me ne okasa ne no ekoba mfie dio son mu ni. Me a me kasa yi. Me fa nsa ye wo me wa ha. Enti wo hwe de matifie dura wotumi hu se mfie a me ken no e nokre. Ensuo no ho ne ye bre. First one na ye na me ka asem bi. Titena ye papa mo betra ha na ye wo baabi a ye kwese nsuo na se nsuo no baabi a ye kwasa no wo ba akofo ntumi nkɔ hɔ enti anwumre madidi awie be no nson bre no na ya bodowro se ne ohia nsuo omra ne nyina ye mom konkosa nsuo mo nyina mo bebom saa anwumre no nson bre no na mo akonsuo no mo beba bedru fie na ye na de kye anopa na ya papa no bre yie ansana nsuo abeba brem ye nananom a wo ma kye yan asase atra ha bie no brem saa bre no efri ha kɔ hɔ no be konsene miensa na oba ne ba ehye na chi na okɔpɛ hɔ nsuo aba na ne ya asefem kese wo mu no na ye ma yi bia ka no obekɔ akodure hɔ nso na nsuo na entese nei no ansuo wo ho saa obi wo ho wo de bayire na bekɔ akɔsese nsuo wobedu obi tie mponi nsuo a wadwale ne ba wie no otumi hwie saa nsuo no de maw na wagye nsuo no wobeba abenom in fact recently ye mu no yensuo wi wo ye damp kakra ye wo ha mu na nsuo bi to kakra nsuo na atata ka akwan mu no eno an ye kwasise bi de betie bedua na ye de ye aduane esanom sa nsuo kro na enti ye kase ye nsuo a ye ni bie no enokra ye ni nsuo ye bre wo ho papa ena nyame aya adom manne no ye nwura se tutu abebio asantemenwura what wananti wanwa ne mpaboa so aboa yen ma enedei yanye nsuo fefe a ahwanden wo mu a ye nom a yenye yare bia biom yensu a enye na ne enom no enam so ma yare hodo enne ya me ne okasai ne enye nsuo we no sisie ya me kase no yemu a ye wa ha bia no emo ne yare fise nsu pepe bia ni ho a ye ni pampo benom ne anya bi di amamboa enti anopai awie no ne wabisa me no kakra metumi aka no meda enso era se enti eno eye ne ekoso yewura krobia sande kotoko eno tumfo se to ba bio na dawro ma nimfie aduenu nson e wa banwa so awodie no ade ba ko a eya ahomeka wom na eya ahosepe wom pa ene se ene dai no waboa ama balanaman enye nsukrogyen a wo benom na aboa onmapomden no kreni afi etwam no me ana me ba ha ena ye beye saa eye story na sede openi no kae no ensu ana etata ka akwan mu no omo ka na yenim se ya grobi no odie nanso yenim ho ani hu samrante no edoma no aboma munum bi na kire se asem no na no den
enti akoye no na enne twedi amponda roma onam yewura so sinapia ba besum ama nne balanaman enya ensu a efiri na koi sukom ene won bio ye ka ahyerade ne munyam we eyade a yewura ono so watumi aya eya ne jesem nipa wokro mu edoso eyekro kase nanso na omuni nsuo ene de ne jesem ahomeka ne jesenne balanaman mmofra mpanyimfo mma nkwada wibia benya supa anom na ono nso so na pomodin etumi asipi esita medin ne kwabena Chematin Ado enne ye ne ya panyimfo ne ba ye programs manager Fuseni Isa afei ye general manager Kofi Boache Commander 1 ena corporate affairs manager Oheneba Osukoko ena yebegina Opemsuo anemu a enne yede sajumedie enso abremo ena afei nso no ye cameraman ono na afei atwam ye ne ba ye enne ono ane ne na ba George Williams ono nso eka ho bi ena ye ba ya enne ne jesem etumi aba ama balanaman ye da twede mponse ye de besi ha na ye besa ba krom ha bio ye be ha biom no na ya de foforo ene de ye ba ha